minus bi ɛwɔ Canada ɔmo akɔhyɛ underground ɔmo yɛ adwuma ɛma abranteɛ bi a ɔka ɔmo ho a yɛfrɛ no Lampard ɛhu sɛ ɔmo methane sensors no ɛnyɛ adwuma. Kwansi blast bi asi a ɛfiri methane no nti ɔsi obi ɛmpie. Manager a ɔhwɛ mining site hɔ a yɛfrɛ no Sickle nso ɛhu sɛ blast bi akɔ so ɛwɔ site hɔ. Guy wei nso yɛfrɛ no Mike na ɔyɛ truck driver na ɔkɔhu ne nua bɛrima wɔ n'adwuma mu. Ne nua bɛrima no din de Gertie na ɔyare PTSD. Ɔkɔɛ no na co-workers no ɛredi ne ho fɛw nti ɔne co-workers no nya akasa ɛma ɛno nti yɛyi ɔmo adi nti ɔka kyerɛ ne nua Gertie sɛ ɔmo nsesɛ ɔmo nneɛma na ɔmo mfiri adwuma mu hɔ. Mike ne Gertie ɛkɔ hospital hɔ na ɔyɛ sɛ ɔkɔhwɛ sɛnea ne nua bɛrima no ho si teɛ. Dr. wei yɛfrɛ no Dr. Talbot no ɔka kyerɛ ɔmo sɛ ɔmo bɛwura ne test ɛwɔ Gertie so nanso ɛnkyɛ nti ɔmo nya abotire. Mine supervisor wei nso ɔkɔ gym a ɔyɛ experienced truck driver hɔ kɔka kyerɛ no sɛ Katika mine tunnels no bi collapse nti wɔbɛhia equipments bi ɛde akɔ rescue ɔmo in less than 30 hours. Ahanso hospital anso Mike buafu sɛ doctors no ama ne nua bɛrima no ɛduro without ne permission nti ɔde ne nua bɛrima no free hospital hɔ. Gas station ha nso Mike enya alert sɛ adwumayɛkuo bi hia truck drivers nti ɔmasa nso ate news a ɛsi wɔ Katika mine hɔ a nipa 8 ɛwu ɛna 26 nso hyɛ underground hɔ. Jim wakɔbɛ ɔbaa bi a yɛfrɛ no Tantu na ɔmo ka explosion no asɛm. Tantu nua bɛrima ɛka miners na ɔma trap wɔ underground hɔ. Mike ɛne Gertie ahyia Jim na Jim ɛbusa Mike sɛ adɛn nti na ne nua no ayɛ din saa. Mike akyerɛ no sɛ ɔyare PTSD. Jim bisa no sɛ na obɛtumi ayɛ adwuma no. Ɔgye so aane. Ɔde adwuma bi ɛhyɛ ne nsa na ɔde time ɛto so ɛhwɛ sɛ obɛtumi ayɛ adwuma no ampa. Ahanso Tantu aba na ɔto case ni ma ɔmo sɛ ɔka ɔmo ho. Mine wei a yɛfrɛ no Cody ɔtranslate nsɛm a na ɔmo ka ɛwɔ abɔnten no wɔ sɛ ma ɔmo nwɔre na equipment na ɔmo de bɛba abɛrescue ɔmo na ɛbɛba sisi a. Ahanso Jim ɛka kyerɛ team ne sɛ akatua a ɛda machine no so no yɛ $200,000 nti ɔmo look sharp. Guy wei nso yɛfrɛ no Vaney na ɔyɛ adwuma wɔ Katika ɛhɔ na ɔno ɛbɛka rescue team no na ɔbɛtena Tantu truck no mu ebi. Ɔmo ahyɛ Jenny n'ase nanso kwan baako pa ɛda hɔ ɛno ne ice road no so ɛyɛ nsuo a ɛtene a ɛsan snow no enti nsuo no afreeze ama abɛyɛ kwan a ɛwɔ sɛ ɔmo ɛfa so. Afei ahanso miners no a ɔmo underground no ɔmo oxygen a aka 6 hours na ɔmo oxygen no asa. Ɔmo nam kwan no so no ɔmo ti anye yie na ɔmo leader Jim no truck no breaki down. Mike ɛne Tantu na ɛwɔ sɛ ɔmo bɛ akyiri nti ɔmo bɛ akyiri sɛ ɔmo bɛboa. Nti ɔmo de nylon police no ɛsɔ Jim truck no to sɛnea ɛbɛyɛ ebitumi agyina na Gertie nso hyɛ aseɛ sɛ wɔhwɛ engine no. Ɔmo hwɛ truck no ɔmo ti anye yie na ice no bi breaki ɛma Jim truck no yɛ sɛ de yɛwura nsuo nim. Ɔmo yɛ deɛ ɔmo bɛyɛ biara sɛ ɔmo bɛkye truck no nanso Jim ɛnan ɛkɔka adadeɛ ahoma a ɔmo de twe truck no nti na ɛde no ɛkɔhyɛ nsuo nim. Ɔka kyerɛ Tantu sɛ deɛ ɛbɛyɛ na ɔmo ayɛ safe na ɔmo afiri akɔ no nti wɔntwa ahoma no nti Tantu ɛtwa ahoma no ɛma Jim kura nsuo no mu ɛwu yayaaya. Ɔmo de ahopɛprɛ ɛfiri hɔ kɔɛ nanso ɛkwan no so no na ɛso wɔtoro nti truck no ɛdanee na emunumene tɔɔyɛ. Miners no nso ɛnya ne nteɛ sɛ warheads na ɔmo de ba no aba abɛyi ɔmo no nso afeeli. Ice road no so no Vaney kɔka kyerɛ Mike sɛ ɔmo san kɔ back nanso Mike ka kyerɛ ɔmo sɛ sandstorm bi asi kwan no so wɔ m'akyi nti ɔmo kɔ back a ɔmo bɛwu. Vaney san ka kyerɛ Mike sɛ ɔsuspects Tantu because of her past relationship with Jim. If he said no, ne yɛ adwuma ɛna Jim ɛfa yɛ a ne nti bi a ɔtake revenge
nti ono na hijack gym track na mana break down ama gym ewu ɛyɛ akasa ɛma ɔmo kyekyere tantu underground hanso panyin ɔwɔ hɔ no ɛsɛ nea bɛyɛ na oxygen na so no gyesu ɔmo te ɔmo dodoɔ no so ahanso mic yɛ sɛ ɔkyɛke equipment a na ɛwɔ track no mu no ɛhɔ na vane ɛbɛto track no mu na odwane ɛkɔhyɛ track na ɔde tantu ɛte mu no tantu wei no ɔka kyerɛ ne sɛ na onim paa sɛ ɔno ɛna hyɛ gym track a break down no akyi ɔka saa no vane ɛnɔke ne down na ɔkɔ unconscious vane yɛ de dynamite no ɛkyekyere mic ne get track no ho sɛnea ɛbɛyɛ a ɔno nko abɛdwane mic ne get ɛtumi yere ɔmo ho pii before a dynamite no bɛ explode mic ne get try sɛ ɔmo bɛkye track no ɛma ɛka de nka get ɛhwere ne nkwa ahanso vane de n'ani ɛkyerɛ katka na ogyina akwantemfi baabi tantu ani so tetee no hu sɛ vane agyina ne mining panyin no mu bi ɛdi nkɔmmɔ vane ɛka kyerɛ mining panyin sɛ get ne mic ɛwu ɛwɔ explosion but tantu deɛ ɔte ase mining panyin wei ɛne vane deɛ no wɔn yɛ ne sɛ kɔmɔ bɛ kata wɔn phone so wɔn di ɛma blast no ɛbae no ɛso nti na wɔn yɛ deɛ wɔn bɛyɛ biara sɛ wɔn fa equipment no nkɔduru katka hɔ na wɔn ho ankyerɛ wɔn panyin no ka kyerɛ vane sɛ wɔn twi track no nkosi bepɔ tenten so na wɔn gye mu na track no nkɔtɔ baabi sɛnea ɛbɛyɛ a track no ntumi nkɔduru katka mic ne get nso si mu sɛ ɔmo kɔ katka tantu gaini consciousness na ɔhete vane efiri track no mu tantu ɛfrɛ mic sɛ ohia mmoa na vane nso ɔte ne nyinaa fi sɛ ɔtumi afro kaa foforɔ di ɔmo akyi tantu etwi track no sɛ ne fuel hose no ate na vane na ɛyɛ saa vane attackers no nso ɔmo attacke mic ɛne get ɛma get ɛtitɔ efiri mic track no emu ɛma attackers no bi attacke no otimi gye no ho ɛna mic ehu no ahanso tantu fu ɛno saa ɛma ɔne vane di apre nanso mic ɛba ɔde ne track no ebe hete vane ɛka no vane otimi survive no ɔhyɛ da create explosions na ɛbɛyɛ a mic ne tantu adwene bɛyɛ ɔmo sɛ wɔwu nti mic ne tantu ɛyɛ ɔmo adwene sɛ ɔmo bɛdwane afiri hɔ ɛma hɔ pepere nti tantu track no ɛswerve ma dua bi ɛfa no windscreen no mu ɛbɛwɔ no mic ɛne get ɛtwe tantu track no na ɔmo de ɔmo ani kyerɛ katka ahanso minus no wɔ underground hɔ na ɔmo oxygen no running out ɔmo bɛn katka no get hu sɛ vane ɛɛba na ɔka kyerɛ mic vane hyɛ aseɛ de ne track no ɛpempem mic deɛ no ɛfiri sɛ ɔyɛ n'adwene sɛ ɔbɛ yɛde obɛtumi biara stop wɔn sɛnea ɛbɛyɛ ɔmo nduru katka mic ka kyerɛ get sɛ wɔn nsɔ ne steer no mu na mic epie efiri ne track no mu ɛne vane ɛkɔpere so ɛwɔ track baako no get afei a wotwi mic track no ɛne tantu duru bridge bi a na ɛnhu so tantu ka kyerɛ get sɛ obetumi de track no ɛtwa bridge no ahanso mic da so a ne vane ɛpere so mic anya ne ho atete ɛma afei deɛ aka vane ɛwɔ track no mu ɛma vane akɔhwe ase ama vane ɛwu tantu amia n'ani ɛde track no ɛtwa bridge no nanso bridge no cable no ɛtete ɔmo gyina hɔ hwɛ no deɛ ɔmo hu yɛ ne sɛ track no ɛɛba n'akyi tantu ɛde mmirika kura track no mu yɛ n'adwene sɛ ɔtie accelerator no so sɛnea ɛbɛyɛ a track no ɛbɛkɔ n'anim ɛna get nso ɛkɔgyina gate bi a na ɛda bridge no ano sɛnea ɛbɛyɛ a track no ntimi ɛmma n'akyi ɛmbɛtentɔ bridge no ɛmu nanso track no mia get dedenden ɛma wɔn wei mic bɛhu sɛ ne nua no ɛwu na ɔsuo ne mu sum yayaaya ɛwia koraa no mic ne tantu aduru mining site hɔ a ɔmatumi asave miners no meakye mpanyimfoɔ bɔne no
mo like na mo subscribe. Aha yɛ Sini Ekuro.